yɛmmɔ mpaeɛ na yɛbrɛ kɔ. Yɛda wo ase, wo a woyɛ kɛseɛ, na anɔpa yi nso yɛnim sɛ wobɛdi dwuma wɔ w'asɛm sɛdeɛ nnora woyɛɛ no. Fa aba mu na wo tumi ne w'anwanwadeɛ wɔ w'asɛm no mu ma nte wo nne anɔpa yi. Yɛda wo ase sɛ wokasa afa ne mu, wo din mu yɛabɔ mpae. Amen. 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 Meda Awurade ase pii. Awurade Yesu adaworoma, ne wuo ne ne sɔreɛ nti, wama masɛ bi. Mmɔgya adi afurusane, tɛkrɛma da bodwiem. Ntiri to ntiri so a, na yɛ n'ahummɔborɔ a ɛnsa da no. Mehwɛ bammɔ ne nhwɛso pa a Awurade de ahwɛ me a, Sika FM deɛ meka nyinaa ne sɛ meda no ase. Menkyɛn wɔn a awu, menkyɛn wɔn a ɛyare, ɛna menkyɛn wɔn a ɛda afiri ase. Ɛnyɛ ne da ɛyɛ me sɛ obi da afiri ase, na mmom ɛyɛ aseda. Amen. Me nso nka saa situation na nnipa no wɔ mu no, ebetumi ato me. Nti anɔpa yi, me ne odi nkɔmmɔ kakra. Nkɔmmɔ a me ne odi nyinaa ne sɛ nkyɛ na Yesu aba. Yesu Kristo ɔbɛsa aba bio. Ba no a ɔba no ɔbɛbu awufoɔ hmm. ne ateasefoɔ atɛn. Akɔyɛ te sɛ efiewura ɛsi ne dan na wakɔyi sika kɔ han bi. Mhm. Wohaa dan no a na sɛ wonam abɔnten a wotumi ka deɛ ɔpɛ oh. wotumi dan w'ani na waka kyerɛ obi sɛ o oh, hmm. me nua wone ada na ama ɛhwɛ me eh, efie wei no sɛ sɛ efie a mewɔ mu ni o mefie na esi akyerɛ ya ofie na wakyerɛ ah, no blue and white no nso dan no ɔha no 12 million ah, nkɔfo nsɛm ka mu du otumi ka sɛ mefie ni ɛnum ka ɛsiane sɛ efie wura no nti no efie wura no ahyehyɛ mmara ah. Sɛ mmara no wandi so a otumi tu Ebi a otumi ka kyerɛ wo sɛ ɛwɔ adan ne mfie du ɛti wotena mu mfie mmienu pɛ a otumi ka kyerɛ wo sɛ mentumi ne wontena fie bio na watu. Nti next time bia wɔnam a ɛtumi ka kyerɛ wo sɛ bere bi atwam fie a na na mete nso nnɛ wonte hɔ bio. Asɛm a mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ asase wei ɛwɔ wura. Asase no wɔ wura. Nti ɛnyɛ w'adwene sɛ ɛɛ wobɛtumi atena ayɛ deɛ ɔpɛ. Nyame ahyɛ mmerɛ ɛne nna ama nipa bi a ɔdi no asase soɔ. Sɛ bi a wonim a meka kyerɛ wo. Asase ɔde ama wo, wanyɛ ɔhwee. Ɔse tena so. Akyɛ koraa na 70 years. Ɔdɔ wɔ na ɔde mfie du aka ho na watena so. Woyɛ deɛ ɔpɛ a ɛna ɔde mfie du no ka ho. Yes. Woanyɛ deɛ ɔpɛ nso a deɛ ɔde maa wo no korɔ ɔbɛsɛ atwa so. Nti anɔpa yi mesrɛ wo Yesu ma yɛ ɛtɔ so mmienu no ma yɛni ho nkɔmmɔ kakra. Menim ne yie sɛ bɛboa dwo. Sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ Kristo ɔmma bio a ɔhaw. Na me deɛ mafotuo kakra mede ma wo ni. Wobɛtie mi a wobɛyɛ nhyira. Amen. Joe, bie Thessalonica. First Thessalonica chapter 5 verse number 1. Thessalonica. Obiara nim da ko Awurade bɛsan aba. Obiara nim. Na ɛna ne mmerɛ no deɛ anuanom. Obiara nti ayi. Na ɛnna ne mmerɛ no deɛ, anuanom, ɛnhia mo sɛ wɔtwerɛ brɛ mo. Ɛnhia mo koraa. Ɛfiri sɛ mo ara monim sɛ Awurade da bɛba sɛ owifoɔ ba anadwo. Tie asɛm no yie, ɛnhia mo sɛ ɔtwerɛ brɛ mo. Ɛfiri sɛ mo ara monim sɛ Awurade da no bɛba sɛ owifoɔ ba anadwo. Sɛ nipa bibire bi a ɔte asase soɔ no, wonim sɛ Awurade da no bɛba sɛ owifoɔ ɛba anadwo. Na ɛberɛ a wɔbɛka sɛ yɛwɔ asomdwoeɛ ne ahotɔ no. Wate aseɛ? Mmerɛ a Wiase nyinaa bɛka sɛ nɛ deɛ yɛwɔ asomdwie. Ne ahotɔ no. Yɛwɔ ahotɔ. Ɛneɛ mpofirim na ɔsɛeɛ bɛba wɔn soɔ. Tie asɛm no yie, ɔse mpofirim mu. Ɔsɛeɛ. Ɛna ɔsɛeɛ bɛba wɔn soɔ. Sɛ awokoɔ ba ɔba ɔnyem soɔ na ɔnnya kwan nnwane. Awokoɔ ba ɔba ɔnyem soɔ. Ɔnyem soɔ na ɔnnya kwan nnwane. Na mo deɛ anuanom, monni sum mu na ɛda no abɛto mo sɛ awifoɔ. Wate aseɛ? Ɔtu akristofoɔ fo sɛ yɛnni sum mu na ɛda no abɛto yɛ sɛ owifoɔ. Yes. Afotuo a mede ma wo nnɛ no no, Kristo ɔnsa aba. Amen. Ɛma yɛ ɛtɔ so mmienu no, me mete a na me yam ahye me. Oh. Nti abere ne abere nyinaa no, mekasa kyerɛ nipa. Bie Second Peter 3 10. Sika FM Revelation chapter 3 nso ka asɛm bi. Mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra Second bi. Peter chapter 3. Verse number 10. Number 10. Wɔsi na Awurade da no bɛba sɛ owifoɔ ba. Wɔn sɛ ɛhɔ nso asa aka. Awurade da no ɛbɛba sɛ owifoɔ ba. Emu na ɔsoro de kukurudu bɛtwam. Ɔsoro yɛ hatawee ɛde kukurudu bɛtwam. Na wiem mfitiasedeɛ bɛhye asɛe. Ewiase mfitiasedeɛ bɛhye asɛe. Ɛbɛhye asɛe. Na asase ne mu nnwuma. Na asase ne mu nnwuma bɛhye. Amen. Amen. Nti mepɛ sɛ obi a wotie me no tie ne yie. Adiyisɛm 3 verse 3. Menti asɛm bi adiyisɛm nso ka. Revelation chapter 3 verse number, verse number 3. Number 3. Wɔse mm. Enti kae sɛdeɛ woanya na wɔte ne di so. Ne di so. Na sakyera w'adwene. Na sakyera w'adwene. Na sɛ woanwɛn a mɛba sɛ owifoɔ. Na wɔn sɛ hɔ nso wɔsa de abɛhyɛ wo. Mm. Sɛ woanwɛn a ɔbɛba sɛ deɛ bɛn. Owifoɔ. Owifoɔ. Na wonim dɔnko a ɔbɛba wo so. Wonim dɔnko a ɔbɛba wo so. Mm. Nti ɛnɛ anɔpa yi afotuo na mede ma wo. Hwɛ adiyisɛm 16 so na menhwɛ adeɛ. 16 verse 15. Revelation chapter 16 verse 15. Wɔse hwɛ mereba sɛ owifoɔ. Wɔn asɛm no. Hmm. Wɔse hwɛ mereba sɛ owifoɔ. Nhyira ne deɛ ɔwɛn na ɔhwɛ ne ntaadeɛ. Nhyira ne nipa a wɔwɛn na ɔhwɛ ne ntaadeɛ. Na ɔhwɛ ne ntaadeɛ so. Wɔnante adagyam na wɔnante adagyam na ehu na ne wuo. Hmm. Nti sɛ mehwɛ Kristo mayɛ no a. Sika na meyam FM ahyɛ. 89.5. Menim sɛ ɔbadwemma a wɔretie me no, ɔbɛtie no yie. Brother Joe bie John chapter 6 14 na menka sɛm bi. Mepɛ sɛ obi a wotie me nnɛ be very serious. John chapter 6 6 14. Ɔse na afei nnipa no hunu nsɛnkyerɛnne a Yesu yɔeɛ no, wɔkaa sɛ, Ampa, Ampa. odiyifoɔ a ɔde ba wiase no nie. Deɛ Kristo no a ɔreba wiase no ni. Onie. Onie. Toa so kan. Ɔsɛɛ na Yesu hu sɛ ɔrebɛbɛfa no ahyɛ no animuonyam de no akɔsi hene nti, ɔtwee ne ho. Ɔtwee ne ho. Na ɔno nko ara kɔɔ bepɔ no so bi. Mepɛ sɛ obi a wotie me no, sɛ wonya nhunu Kristo a, you are wasting your time. Ampa o, sɛ mmerɛ. Mmaeɛ a ɛdi kan no deɛ, ebi gye, ebi hu no. Yes. Egye di ka sɛ deɛ ɔba wiase no ni. Nie. Na deɛ ɛtɔ so mmienu no, ɔba sɛ wifoɔ. Ei. Adeɛ baako a ma study ne sɛ, sɛ ɔkorɔmfoɔ aba wo so a, ɔmɔ nkaeɛ. Mmerɛ a w'ani nna no, na wapue. Na sɛbi woka ne sɛ ya, obi gyina hɔ sɛ, oh, sɔfoɔ wei akora aha adwene. Mese nnɛ, mepɛ sɛ meka asɛm kakraa bi ɛna de kyerɛ wo. Siesie wo sie wate. Na anim dɔnko a Awurade bɛba. Amen. Wonim dɔnko no, Awurade Yesu ɔbɛpie. Ada a ɔbɛpie no, menim ebi koraa na yɛ Ghana anaasɛ Africa Sika na yɛ FM wiaberɛ 89.5. na yɛ anadwo nso ma country bi. That's right. So ate aseɛ Nokwasɛm paa. because ɔba a baabi wɔ sɛ owia bɛdu sum wodu baabi nso ɔsɛ ɔsrane nhyerɛn Eh? nti na yɛ nneɛma mmienu adeɛ bɛkye baabi na adeɛ nso asa baabi dada da no a ɔba no a ɛyɛ adekyeɛ ma country bi Okay. ɛyɛ adesrɛ ma country bi nti baabi a ɛyɛ adekyeɛ no owia bɛdu sum baabi nso a ɛyɛ adesaeɛ no ɔsrane nhyerɛn because ba no a ɔba no ɔba no with anger ɔba with ɛka ne sɛ akatua ɛne judgement because awurade pia a ɛbɛyɛ hu oh. ɛbɛyɛ hu papapapapa maame nkyɛke Matthew 24 Matthew asɛmpɛtɛ 24 na menhwɛ adeɛ Matthew 24 na tɔ da bi na sɛ yɛka ne sɛ yɛ obi gyina hɔ so oh, sɔfo gyae awurade ɔbɛba nkoaba 24 29 ɔse sɛ 24 29 ɔse na nananom ahohiahia no akyi no ntɛm ara nananom ahohiahia no akyi ntɛm ara ntɛm ara owia bɛduru sum ɔn sɛ deɛ ɔsi aka no owia bɛduru sum na ɔsrane renhyerɛn ɔsrane nhyerɛn na nsoromma bɛtutu firi soro na kyerɛ sɛ wapam wate aseɛ baabi a yɛ adekyeɛ no owia bɛduru sum Sika na baabi a FM ade sɛ nso ɔsrane nhyerɛn 89.5. toa so kan Na nsoromma bɛtutu firi soro agu fam. Na nsoromma bɛtɔ firi soro abɛgu fam. Na ɔsoro ahoɔden awoso. Na ɔsoro ahoɔden bɛwoso. Ɛne onipa Ba no nsɛnkyerɛnne bɛda adi wɔ soro. Onipa Ba Jesus Christ ne nsɛnkyerɛnne bɛda adi. Na asase so mmusuakuo nyinaa Na asase so mmusuakuo. Na wɔbɛhunu onipa Ba no sɛ ɔde ba Tie ɔsoro asɛm no mununkum yie ne o. ahoɔden. Ɔkam asase so mmusuakuo a, ɔnka sɛ Israel mmusuakuo. Ɔse asase so Ɔse mmusuakuo. asase mmusuakuo nyinaa. Nyinaa bɛsu. Yɛwɔ Rubenfoɔ, yɛwɔ Gadfoɔ, yɛwɔ Naphtali. Naphtali. Wate aseɛ? Ephraim. Isakar, Dan, Ephraim, Benjaminfoɔ, Judafoɔ, Lewifoɔ nso wɔ hɔ. Wate aseɛ? Wɔn nyinaa ka ho. Yɛba yɛyɛ bibire mu a, Ghana ha no, yɛwɔ Asena, Aduana. Wate aseɛ? Akoana, yɛwɔ Biretuo, yɛwɔ Asenfoɔ, yɛwɔ Ayokoɔ. Wate aseɛ? Yɛwɔ ntɔn no bebree ɛwɔ hɔ. Ɔse asase so mmusuakuo bɛsu. Bɛsu. Na ɔbɛhunu onipa ba no sɛ ɔde ba wɔ soro mununkum. Ɔbɛhu onipa ba Jesus Christ. Sɛ ɔde ba wɔ soro mununkum mu. Ɔba wɔ soro mununkum. Ahoɔden ne animuonyam kɛseɛ. Number one, ahoɔdene. Number two, animuonyam kɛseɛ a bi ne wiase. Ɔbɛsoma n'abɔfoɔ. Wate aseɛ? Na sɛ ɔba a, ɔno nko ama o. Dabi o. Ɔne abɔfoɔ a wɔ soro. Ɔne abɔfoɔ no Sika nyinaa. FM Ɔsɛ ɔbɛsoma n'abɔfoɔ. Ɔde totorobɛnto Ɔde totorobɛnto nne so aba. Na waboaboa wɔn a wɔayi wɔn Ɔbɛboaboa wɔn a wɔayi wiase mframa nan no mu. Afiri ɔsoro akɔ Na kyerɛ sɛ yɛwɔ ano. yɛwɔ group bi a Awurade yi wɔn. Wɔn a ɛdii n'asɛm soɔ, wɔn a ɛpaa wɔn ho akyi, wɔn a wɔpo wiase no mu afɛfɛdeɛ, wɔn a wɔkɔte adwamammɔ, wɔn a wiase mu nneɛma nyinaa ɔtwe wɔn ho. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Ɔbɛboa wɔn ano. Yes. Ɔsɛ wiase mframa nan no ba a, ɛbɛboa saa teneneefoɔ no ano agu fa. Na wɔn a aka no, wɔkyekyere wɔn de wɔn akɔ gyam. Ɔbadwe ma ebi a wosɔfo bi aka kyerɛ sɛ nyame mfa gya nhyɛ wo. Bible no ɛda hɔ no, ɛnyɛ wosɔfo no na twerɛ he. Ti asɛm no yi. Meka nyansasɛm, meka nimdeɛsɛm, meka ɔsoro asɛm na akyerɛ wo. Wate aseɛ? Bɔ mmɔden sɛ ɔbɛtwe wo afiri bɔne mu. Nkekaeɛ nyinaa twe wo firi mu. Mateɛ mu sɛ asɛ sɛ megyina wɔ yi, mayɛ sɛ mmire, mabrɛ yie. Ka wɔ sɛ meda. Tiɛ ni yie. Ebi wɔ day bi wɔ hɔ a mepirikyi three times. Yɛ asɛm ni yi. Bɛrɛ sɛ mebɛkyerɛ ase na mede me berɛ nyinaa kasa kyerɛ wo. Oh. Na sɛ ɔsɔ mfa a, meme deɛ nha me mum. Bɛdɛ yere so paa so a Kristo bɛba. Ɛda ɔbɛba no, wonya no yie. Ɔbusa wo sɛ adɛn nti na asɛm no baa wamfa a wonya no yie. Nti asɛm no yi fa wo berɛ nyinaa ma w'adwuma oh. Fa w'akoma nyinaa to sika so oh, oh. Fa w'anigyeɛ nyinaa ma wo yere hmm. Fa w'anigyeɛ nyinaa ma wo mpra na yɛtu fo a ɛmfa ah. Asɛm paa na nnɛ meka kyerɛ wo no Yesu Kristo ma yɛ no ɔho na mepɛ sɛ ɛnɛ no obi a wɔtie me no ɛntie ne yie ntie ne yie hohoro w'adwenem amen hohoro w'adwenem amen yi mu nneɛma funu nyinaa to gu amen na hohoro w'akoma mu mm. yi mu nneɛma funu to gu amen wate aseɛ yes na nipadua ne sakyera no amen bɔ mmɔden sɛ ɔbɛma kwan ne yɛde Kristo ahyɛ wo amen te asɛm no yi to ano na areka w'amanfoɔ nsɛm ho katoa ne firi wiase mm. wɔne mmiri wiase biribiaa mm. ebio pa wo ho akyi na nante tenenee mu. Hwɛ w'anammɔn ntutu ayie, baabi a wonante korɔ. Wogye me so a mepɛ amen. Wokae nsɛm sa Psalm 1. David ka asɛm bi. Wɔsɛ nhyira ne nipa a Joe kenkan Psalm 1. Psalm 1 verse 1 no. Mm. Psalm 1 verse 1. Verse number 1. Wɔsɛ ɔtene ni ɔbɔnefoɔ. Kenkan. Nhyira ne onipa a ɔnnante abɔnefoɔ. Ɔnnante abɔnefoɔ gyina. Ɔnyɛ nnebɔneyɛfoɔ kwan so. Nnebɔneyɛfoɔ kwan so. Baabi a ɛnom wii, wonhu no hɔ. Ɔnkɔ da. Baabi a ɛtɔn wii, ɔnka ho. Ɔnkɔ da. Baabi a gayfoɔ gyina, ɔnka ho. Ɔnkɔ da. Baabi a lesbianfoɔ gyina, ɔnka ho. Ɔnkɔ. Baabi a tuutuufoɔ nenam, ɔnka ho. Ɔnnyina nnebɔneyɛfoɔ kwan so. Baabi a ɛto kyakya, ɔnka ho. Ɔnnyina nnebɔneyɛfoɔ Wate kwan so. aseɛ? Yes. Ɔnnyina nnebɔneyɛfoɔ kwan so. Na ɔntena fɛwdifoɔ Ɔne tenabea. armed robbers mmɔ anan. Ɔnyɛ da. Te asɛm no ye. Ɔse nhyira ne nipa a wɔnante abɔnefoɔ agyina mu. Na ɔnnyina nnebɔneyɛfoɔ Na kwan ɔnnyina soɔ. nnebɔneyɛfoɔ kwan Na so. ɔntena fɛwdifoɔ tenabea. Efɛwdifoɔ tenabea ɔnni Ɔntena hɔ. hɔ. Na mmom Awurade mmara sɔ n'ani. Wate aseɛ? Me megyina wɔ yi concert house wonhyia me wɔ hɔ. Fɛwdie bea. Siase ɛɛ yɛka ne sɛ National Theatre. Mɛkɔ hɔ a da bi asɔfo bi na ɛwɔ hɔ. Yɛ a wɔka nyamsɛm. Apart from that, na makɔtena National Theatre adɛn yɛsi joker bi bɛ joku. Saa berɛ wɔanya berɛ ade sere o. Saa berɛ yɛ ahoboaboa berɛ. Akɔyɛ te sɛ yɛaka kyerɛ sɛ ɔkyerɛ wo play bɛtu. Na ade akyew na woboaboa ho akɔ. Afei na obi bɛ joku mu akɔsere. Wate aseɛ? You are ready to go. Nti always wo biribiara no boa wo ho. Ɔbadwe mma mehyɛ wo. Hwan na ane ne yɛ aka? Ɛne no mom. Because of nkwagyeɛ nti. Hwan na ne ho asɛm hyɛ ɔmu hwie to gu. Mfasoɔ bi ani so. Wiase awieɛ mu ne ɛwɔ no. Wiase awieɛ mu. Na ano na mɛka sɛ mi sɛ nnipa a wɔwɔ asase yi so no yɛkyɛ mu tan a emu nkyɛ mu nwɔtwe. Sɛbi yɛnyini nkɔ akyiri. Ti asɛm no yi. Yɛadwene nyinaa ne sɛ yɛbɛnya kaa, yɛbɛsi dan, yɛbɛnya sika, yɛbɛnya wiase agyapadeɛ. Masa, nti yɛbrɛ a yɛbrɛ nyinaa no, yɛbrɛ ma saa nneɛma no. Maame nom, mede Nyame din sɛ wo, ɛnkyɛ na Yesu aba o. Medeɛ me study Bible na mehu da a mehwɛ sɛ Kristo ba na ɔbɛbu wiase atɛn a, na me yam ahye me. Nti Romans ka asɛm bi, Romans chapter 14 verse 12 anaa 12 14. Wɔsi nti, wɔsi nti afei yɛn nyinaa bɛbu ɛho akonta mmaako mmaako akyerɛ Nyankopɔn. Sɛ Awurade Nyankopɔn kyerɛ no adwam Matthew 25 no a, ɔkyerɛ no adwam, ɔkyerɛ no adwam. Na sɛ nnipa nyinaa sɛ lie ne ɛba n'anim a, that day na abɛbu nsɛm a yɛka yɛ yi. That day na abɛbu nsɛm a yɛka yɛ yi. Na ano me se, ɛne da mekasa no, me se nyɛ Presby, nyɛ Methodist, nyɛ Assemblies, ɛnyɛ mɛkɔ asɔre, fa to nkyɛn. Mebisa question bi sɛ, anaso wowɔ Yesu mu? Wate aseɛ? Wowɔ Yesu Kristo mu? That is the question. Ɛnyɛ sɛ mekɔ asɔre o. Yɛwɔ wɔn a ɛkɔ asɔre, ɛne yɛwɔ wɔn a ɛyɛ Kristofoɔ. You can go to church nso na odi ni nkwa nwoma mu. Wobɔ fɔdeɛ nkyerɛ sɛ odi wɔ nkwa nwoma mu. Ɛnyɛ sɛ mekɔ ɛno metua 50 million ɛno nti medi wɔ nkwa nwoma mu. Wate aseɛ? Nti sɛ mepɛ sɛ nnɛ obi a wotie me no mayɛ dɛn na mɛka no bɔkɔɔ saa? Anidie ma ahobrɛaseɛ mu. Ebia na ayɛ ɔhene. I respect your kingship. But adeɛ baako a mɛsrɛ no sɛ hwɛ yie no anto Nyame antwene. Amen. Wakonya no nyinaa na nso nkyɛ nkwagyeɛ. Oh. Wo maama bɛbɔ aba so, yɛbɛ praise you. Nana woyɛ nyansafoɔ. Nana w'ani ate. Eh? Nana abɔ ho mmɔden. Bisa sɛ ɔsoro nso ɛ. Ɛdɛn na Awurade ka kyerɛ wo? Na wo ne Awurade ntam te sɛn? Sɛ woansakra w'adwene a, Nyame ɔmfa ho oh. ɛne w'akonnwa. Oh. Wate aseɛ? Oh. President, wobɛdi president, wo maama ɛfa bɛbɔ aba so, ɛfa bɛ against you. Ɛdɛn na Awurade ka fa ho? W'akonnwa no a wodie nyinaa no, ɛdeɛn na asafo Awurade ɔka fa ho? So ate aseɛ? Sɛ woampra nyɛ wo kra nkwa, ɔno meka asɛm bi, mese Kwame Nkrumah independent a ɔgye yɛ no, ɛmfa nkwagyeɛ mmerɛ no. Sika FM. Wate aseɛ? Wagye independent ama Ghana, ɛnkyerɛ sɛ wɔwɔ internal life. Dabi dabi dabi. Yɛn yie. Nti sɛ wobɛtena akonnwa so na ayɛ Ghana nyinaa yie na woanyɛ wo kra yie a, wonim nyansa. Yɛka nyansa a wonka ho. Watumi ayɛ kwan, woanyɛ kwan a waa wobɛfa so. Wate aseɛ? Watumi abiabia adwuma, woammia adwuma a daakye ɛbɛdi w'akyi. Ti asɛm no ye. Wontumi anyɛ adwuma a ɛbɛsɔ Nyame ani ma Awurade agyina so a recognize wo. Mepɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a mehwɛ abamuo wɔn a ɛdi akyire na me werɛ aho. Wɔn sɛ ɔfɔ so sɛ ɔbɛdi president, ɛna wɔ sɛ ɔfɔ so sɛ nkwagyeɛ bɛyɛ ɔdea. Ɛyɛ me yɛ o sɛ binom akɔ sukuu nim nwoma ne nhwehwɛ kra nkwagye. Atamese taa akonnwa ehu awu wonsua nyansa. Wate aseɛ awieɛ berɛ mu ne yɛwɔ no medeɛ mafotuo na mede ma wo ɛsei ɛnkyɛ na Yesu aba medeɛ mese Kristo maa no ɛte sɛ wifoɔ pɛpɛɛpɛ Kristo maa no ɛte sɛ wifoɔ ɛbɔ soɔ ɔma ɔnka yɛ o ɔnka nkyerɛ wo sɛ ɛkyerɛ ma ba bɛwia wo obi kura hɔ a ɔba ɔde fam ɔde guru ɛka ne nam na ɔde fam atale Sika FM ɛsi wɔ awɔ nte ɛnoa nso ɔwia wo korɔ mepɛ sɛ nnɛ meka biribi kyerɛ wo wate dwane na gye wo kra dwane na gye wo kra bɔne no a wotim no sɔre firi mu Amen. Gya wii nom ɛnyɛ nyansa sɛ nipa da sɛ ne wusie ne nam wo nipa dua ah, mu ɛnyɛ nyansa o mm. Ɛda a Yesu bɛba wɔn nyinaa ɔbɛhwɛ o abu atɛn sɛ na Corinthians kan eh. Second Corinthians 5:10 eh, ɔsɛ atwa sɛ nnipa biara kɔpie Kristo atemmuo adwa no Nya deɛ ɔnam ne nipadua so ɛdeɛ yɛeɛ. wode nipadua yɛeɛ no Papo, wonya bɔne papo o, sɛ ɔyɛeɛ no. Sɛdeɛ ɔyɛeɛ. Wote aseɛ? Yes. Sɛdeɛ woyɛeɛ no Yeah. ɔbɛbu ho atɛn. That's it. Nti sɛ mekɔtu kɔtu quotation no de ma wo na sɛ wo nso nya adagye a na woatena ase na woahwɛ mu na wobisa sɛ nti nsɛm a asɔfoɔ wei aka yi ɛwɔ twerɛsɛm no mu na firi Nyame. Tie ne yie. Mesrɛ mo mfa ne nto diifoɔ so Paa. na nkwagyeɛ nyina wɔn so. Yes. Yɛ ne yie. Mekɔ difoɔ som asi hɔ, ɔbɛbɔ mpaeɛ ama me, m'adwuma bɛkɔ so. Sɛ nka wokɔ no na waka sɛm ama wo kra anya nkwa anka yɛ. Kɛyɛ. Tɛmɛ deɛ ɔda deɛ mese, mehu sɛ wɔn yɛ wira. Ah, ɔmo deɛ. Mese, me deɛ meka o. Ɔmo deɛ, ɔmo deɛ. Mese Jeremiah, Isaiah, Mika, Obadiah ne Nahum nom, adwuma a wɔn bɛyɛɛyɛ, wɔn kura yɛ apam dadam, wɔn adwuma a wɔn bɛyɛɛyɛ, na mede toto wɔn a nenam ma ha yɛ ho a, na mesere. Ɛne sɛ mete hɔ na me obi bɔ mɔpa yi wɔ yɛka ne sɛn afidie so na ɔka ɛna kill your enemies ɛna ɔsa ka asɛm bi all the spirit die afei mi gyina hɔ di nam sɛ papa yi ɛwɔ so osua adeɛ na ɔgya nsɛm hunu no I'm not against him but baabi ɔde ne nam no sɛ n'adeɛ ate aseɛ ɛwɔ so ɔnya daagye tena ase osua adeɛ na osua adeɛ ate aseɛ te sɛ mehwɛ sɛ bi tɔ ne mma Na mehwɛ sɛ bi de kosua ɛma nipa sɛ gye kɔbɔ dua a, na me werɛ ho ama wo. Nipa no nkwagyeɛ deɛ daabi o. Sɛ nipa no kra bɛnya nkwa daabi. Na mmom bɛsɛ nsuo. So ate aseɛ? Nti mehwɛ wɔn a na me kra werɛ ho. Mehwɛ wɔn a. Nti mo a mo nkyerɛ sene mo musa mo ho sɛ, nti Jesus Christ apia a, ɛda na bɛ recognize mo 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 anya nkwa. The work of Christ. Awurade adwuma no ɔse go ye and preach the gospel to mankind. Wate ase kɔka ɔsoro ahenni no ada asɛmpa. Ɔsoro ahenni ho asɛmpa. John the Baptist is a prophet. Nso ɔbaayɛ no ɔmɛhyerɛ nsuo so. John the Baptist is a prophet. Ɔbaayɛ no wamɛtɔn nadoa o, wamɛbɔ hama, wamfa sradaa mɛto nsuom sɛ obi mɛnom, ɔmɛtu mmura. Ɔbɛbɔ asu aka adwensakra asɛm a nnipa de bɛhunu Christ. John the Baptist is a major and greatest prophet in Old Testament. So ɔde aseɛ Elia kora wɔde sɛ Samuel. no nyɔnko ne John the Baptist. Moses ɛyɛ great but nyɛ no nyɔnko ne John the Baptist. Sɛ ɔde aseɛ. Na sɛ John the Baptist ɛka ɔsoro ahenni ho asɛmpa, wabɔ Yesu, wabɔ dawuro Matthew chapter wɔde sɛ 3. Wɔka ɔsoro ahenni ho asɛmpa kyerɛ. Na sɛ ɔyɛ prophet nnɛ na abɛtena ase. Na sɛ Nyame amfa n'asɛm amma wo no, ɔse bra akwankyerɛ a, wo nso abɔ dam. Ɛndeɛ paa o. Paa na sɛ wonim deɛ woyɛ. Wonim deɛ woyɛ. Paa. Nipa nkwagye ehia wo. Wɔn sɛ Ghanafoɔ pɛ bisa. Yɛkɔ abosom so. Eti ɛneɛ me nso metɛne na mede Bible ato so. Yoo. One day the judgment will come. Ada a Christ bɛtena ase no, yɛn nyinaa bɛkɔ akɔpie hɔ. Oh. Sɛ deɛ meka na anyɛ a, ɔbɛbu me fɔ. Na ɔde wo kɔ heaven. Sɛ nso deɛ woyɛ no ɛna anyɛ nso ɔbɛbu fɔ. Na ɔde wo akɔ heaven. FM 89.5. Mede mafotuo no no. Sɛ wonim sɛ Kristo bɛba bio deɛ a, you need to repent. Amen. You need to change. Amen. Because da da koro pɔtee no, asuafoɔ no bisaa no sɛ, Owura, Oh. wapam wɔ no da bɛn na bɛba? Ɔsɛ mmere ne nna no deɛ, me kora menim. Agya no nso ayi abɔfoɔ kora nim. Agya agya no nkutoo. Ɔno kora ɔka no Matthew 24 hɔ a. Yes. Ɔsɛ mmere ne nna no deɛ, me menim. Nim. Sɛ ɔyɛ aseɛ, kɔmɔ pɛ ɛda koro pɔtee ɔbɛba. Sɛ ɔbɛba anadwo sɛ ɔbɛba wia na nka ɔma te. Ɛyɛ o. Soso. Sɛ ɔte aseɛ. Ɔmo biara. Owia na ɔbɛka Matthew 25 ɔkasa fa anyansafoɔ ho. Ɛɛ. Ɔse mfrɛ ni maa mfrɛ ni maa Yes. ɛne anyansafoɔ. Good. Ɔn ɔkasa kyerɛ wɔn. Ɔse nnipa du mmaa du o wɔn pie fa kanea sɛ wɔn kɔ hyia ayefokunu no. Time ayefokunu no bɛba no wɔn nim. Ɔmo nim. Ɔmo nim. The actual time ayefokunu no bɛba no wɔn nim. Ɔmo nim. Na nyansafoɔ a wɔn no ehunu sɛ ɛyɛ two things obetumi akyɛ. Betumi akyɛ. Na obetumi nso aba ntɛm. Nti saa na ɛte adeɛ kanea na ekura mi no ɛwɔ sɛ mefa crazy anaa oil ɛka ho. Na sɛdeɛ wɔde kɔ no ɔkyɛ a Sika FM 89.5. ɛna nkwasiafoɔ no nso sɛ ooo nkyɛ bi ɔbɛba ɛna ɔno nso ɔfa crazy ɔfa kanea no ɔfa crazy nti wɔn kɔɔɛ no wɔn nyinaa de daa ɛna dada suom ɛna wɔn te sɛ ayefokunu no ni. Ɔyɛ aseɛ ayefokunu no ni o wɔn keka wɔn kanea nkwasiafoɔ deɛ fomfomfom na dum nti wɔn de wɔn ani na wɔn ka nyansafoɔ no sɛ kyɛle ehuni sɛ ɔfa crazy ka ho nti to cut everything short no bɔ mmɔden na boa yɛn wa boa yɛn ma yɛ kakra wɔ se dabi ɛnso me ne mo Nsome ne mo. monkɔ mo ti pɛnfoɔ hɔ na monkɔtɔ mo de ɔn sɛ deɛ ɔsi kan no mo ti pɛnfoɔ Mo wɔn a ɔne mo sɛ mo no wɔn a te sɛ mo no monkɔtɔ bi wɔ mo Subankorɔ na. wɔn a ekura subankorɔ wɔn a mo ne wɔn yɛ pɛ wɔn a mo ne wɔn dwene adwenkorɔ monkɔ hɔ wɔn bɛnya bi Monkɔ hɔ. wate aseɛ na yɛ deɛ ne yɛn mu ni adwen baako Good. sɛ ɔde aseɛ yɛn mu ni adwen baako o nti ɛwɔ many church members yɛ wɔn ne Christ ɛni adwen kɔ. Oh bebree. Nti na ɔse deɛ ɔgye odiifoɔ odiifoɔ diri mu Nsa bɛka. ne nsa bɛka odiifoɔ akatua. Adwuma no a ɛyɛ no wɔayɛ abɛka sɛ sɔfoɔ wia tan obi. Oh. Baabi a mo nenam no mokɔ gyem na mo nim. Ɛnyɛ. Baabi a mo nenam no moayera mo akyi na mo nim. Sika FM Messiah no 89.5. akwan no ma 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 matere ho. Matere ho. Baabi a mo nenam mokɔ abisa. Obi kɔ asɔre na boɔ da ne baage mu. Adwensakra deɛ ɔmpɛ. Ɔkɔbɔ dadoa. Ɔde dadoa kɔbɔ n'atamfo tirim. Awurade Yesu nso se dɔ w'atamfo. Monyɛ wɔn a wɔtɔre mo yie. Monhyira wɔn a wɔdome mo. Mommɔ mpaeɛ ma wɔn a wɔha mo na wɔtaa mo. Ha mo. Nipa nkyerɛ. Na Paul nso abɛka kyerɛ sɛ mfa obi bɔne mfa Ɔyɛ ntua ɔyɛ. mfa ɔyɛ ntua ɔyɛ ka. Na mfa ɔtan ntua ɔtan ka. So ɛde adiifoɔ yi ni nkɔ. Wate aseɛ? Ɛyɛ nipa. Masɛm a meka kyerɛ wo nnɛ aberanteɛ medeɛ mese Awurade ma yɛ n'adɔyɛ o. Bɛn. Sɛ mete hɔ na mehwɛ deɛ wiase kɔ wohu sɛ sɛ ayi ɔde sɛ akoa wei Pope Pope ɛne Obama atena ase sɛ wɔsɛ wiase nyinaa wɔn analysis wɔn yɛ no no ɛna abɛtɔ dwa wɔn tra ase yɛ yɛ personal meeting wɔn se wɔn pɛ sɛ wiase nyinaa nya one president wɔn sɛ akeka kɔ sɛ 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 wɔn ayɛ data analysis nti wɔn hwɛ deɛ Russia president nso bɛka na wɔn ahwɛ deɛ Britain bɛka. Wate aseɛ? Wɔn pɛ sɛ wiase nyinaa o yɛnyɛ one president. Wɔn discuss yɛ Sika ni na FM wɔte koraa. 89.5. Bɛka biara no pom Yes. pom so. Nti sɛ sɛ wote wɔn aso mmoa wo ho a fani to sɔfo so. Wɔn a ɛyɛ guard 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 no fani to wɔn so. Ne nsakra wadwen. Wate? Yɛwɔ yɛwɔ nipa no bebree wɔ hɔ a bonsam na aboa wɔn paa. Hwɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛ confuse mu adwene firi nkwagyeɛ so. Paa. Wɔn adwene kɔsi materialism so. Paa. Wɔn de asi wɔn ani so sɛ sika, ɛdan, kaa ɛna ɛyɛ God. blessing. Woanya bi a Nyame nim. Ɛno na da wo tirim. Wate aseɛ? Wɔn se sika, awareɛ, akwantuo, kaa, mma. Wate aseɛ? Ɛno na ɛyɛ God blessing. Wasi dan na wawɔ job na akɔ a wonya sika bɛ fie ɛna kyerɛ sɛ God blessing. Wate aseɛ? Nti sɛ wonni bi a Awurade nim. Ɛno na yɛde asi w'ani soɔ. Wate aseɛ? Owia fi salvation. Owia fi eternal life. Owia fi Holy Spirit. Ti asɛm no ye. Aberanteɛ me deɛ mese me megyina ha yi makoma so adeɛ a mepɛ ɛne sɛ ɔbɛhunu Christ na wahu ne yie. Because da koro pɔtena Yesu bɛba no kɔsɛ wia nim. Ɛsɛ me nama mesiesie me ho. Mesiesie me ho. Ɔbadwe ma mesiesie me ho. Mepɛtaa nyinaa ne sɛ meyɛ adwuma no saa memuni tɔ a na mekɔ. Sɛ mamuna ntɔ nso na Yesu ba na ɔfa me kɔ. Mafotuo na mede ma wo ɛnɛ mempirikyi o meka nsɛm na akyerɛ kakraa bi kakraa bi aberanteɛ mebusa wo sɛ ɛnɛ ɔkɔda na wansɔre a wokɔe wo ne Yesu Kristo ntam relationship ɛte sɛn nti wɔn nkonkron yɛ w'adamfo anaa wɔyɛ ɔtamfo na dɛn nti na apɛ so apam awurade firi wo ho owura fi so ɔna nwene wo nti sɛ wowo ba na aba no ka kyerɛ wo sɛ nya wo ba ne me a ɛbɛyɛ wo den dɛn nti na apɛ so ɔde animonyam awurade animonyam kɔma adeɛ so ne mfasoɔ ɔbadwemma wi amoa wate nsa no a wowe no ɛno na ma woyɛ nyame tamfo ɔwaresɛfoɔ wonim sɛ wiase adamfofa ɛyɛ ɔtan ɛtane nyankopɔn obi a ɔpɛ sɛ ɔfa wiase adamfo gyina hɔ sɛ nyankopɔn tamfo dɛn nti na nyame abɔ na wosɛ twa wo ho asa ataa no wate aseɛ yɛwɔ bosomfoɔ a ɔghana ha a wɔn yɛ enemy to God bosomfoɔ kɔkɔ bu nsam mo kɔnfo yɛ bio mu kyerɛ maa bosom tana bosom wɔn nyinaa yɛ enemy to God wɔn yɛ enemy nti wɔte sɛ ɔka nyamesɛm a na de FM 89.5 ɛyɛ na wɔn nso wɔn ha adwene ara nyamesom amato amammerɛ gyimi nyamesom bɛto amammerɛ amammerɛ na nwene wɔ amammerɛ na bɔ wo se ama wɔwo wɔ meboa ɛwɔ ka nkwasi asɛm nyamesom amato amammerɛ gyimifoɔ Mene wo sɛ obi ka deɛ ɔno sɛ nipa no wagyimi. In the beginning God created. Nyame na bɔɔ nipa ma nipa bɛhyehyɛ amammerɛ. Obi nso di wɔn akyi. Wọ́n ase ɛna tetefoɔ amammerɛ deɛ ntontwere ntontwere kurom na da a wobɛgye mu no owura bɛho ɛda a wobɛgye mu no ɛda a yɛasi bɛba no ebi bɛtware yɛ se. Oh. Ebi bɛtware ase. Ate aseɛ? Ebi bɛsu a ɔnya ɔboafoɔ aka kyerɛ nsɛ gyae. Na meka Adiyisɛm 6:12 a, bere biara na meyam ahye me. Ɔsɛ ɛda a Kristo bɛba no, ɛda Kristo bɛba no, 12 no up to 17 asesa no. Kan hɔ ma mehwɛ. Revelation chapter 6 verse 12 to 17. Ɔsɛ nsɔano ɛtɔ so nsia. Na ɔte nsɔano ɛtɔ so nsia no mehuni. Ɔsɛ mehuni asase wosoe. Owia dane tum sɛ nwi kotokuo. Na ɔsane dane sɛ mogya. Ɔsane dane sɛ mogya. Na ɔsoro nsoromma hwehwee asase so. Hwehwee ase. Te sɛ borɔdɔma Te sɛ borɔdɔma mframa wusu na bɛbu mu. Na ɔsoro yiri ho kɔe. Te sɛ nwoma a abobɔ. Nwoma a abobɔ. Na mmepɔ ne nsupɔ. Tu firi deɛ wɔ. Wate aseɛ? Na sɛ Awurade asase yi, ɔba no so ɔbɛgye n'asase a, asase no deɛ ɛne deɛ ɔbɔ no na wonka ho. Deɛ wobɛtumi aka sɛ Awurade masi me dan. Awurade me kaa wɔ so. M'adwuma wɔ so. Na waka kyerɛ sɛ nyɛ hwee asase no na magyeɛ. Nti pagya adan megye m'asase. Baabi a wode bɛfa no wate aseɛ pagya kaa na megye m'asase mfa mfa so. Awurade wode kɔ wɔ se mesɛe no. Baabi a yɛabɛhu sɛ saa deɛ ɔbrɛ pɛɛ nyinaa nkwaseasɛm. Asɛm no yi ɔsoro yɛ wɔ hɔ yi Awurade bɛyi afiri hɔ. Na wonim deɛ wakyiri. Bisa wo sɛ sɛ Awurade yi saa screen wɔ afiri hɔ a ɛdɛn na wakyiri. Deɛ na ɛtɔ so bio. Wate aseɛ na medeɛ mete hɔ a na meyɛ mahye sɛ yɛboa bɔɔl ano a yɛde gya tom. Awurade tɛ soro na ɔde bɛka asase ho a na ɔde gya tom. Wɔsi wiem mfitiasedeɛ bɛhye asɛe. Ewiem mfitiasedeɛ o, wɔsi ɛbɛhye asɛe. Ti asɛm no ye, ɔde gya tom a, ɛnane asase no anane soro no a wate ato hɔ no. Na watwa me de bɔ ɔyɛ nni akyi. Wode ɔte hɔ a, yɛka biribi akyerɛ wamfa. Fa abrabɔ to kyakya. Di mma akyi, yɛ mma kraman. Ne yɛto fo amfa. Wode ɛkyerɛ ase na bɔ ho asafo yɛ, medeɛ mma apɛ me. Yoo, wonim sɛ Satan na anante wo, ɔde wo kɔhyɛ yam. Me deɛ mmarima ne ham adwene sɛ me ho ɔfɛ nti o. Yoo, obi ho ɔfɛ kyɛn wo, nso ɔte nyame mu. Obi wɔ fɛ kyɛn nso yɛn nsere pɛ. Ɛna wɔn nkonkoro abɔ ne so nti no. Wate aseɛ? Ne lifestyle. Oh, brother, you need Christ. Hwɛ wiaba nsɛm kakra bi na bɔtɔ hwɛ bere a waborɔ. Oh. Ebu six wobie w'anum a apɔtɔsie firi mu ba no. Ɛkyerɛ deɛ wɔ gallon mu. Wate aseɛ? Me nua baa, wɔn nso ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔbra bɔ sɛ prostitute. Ɔbɔ werɛ yi, wode yɛ dɛn? Hwan na ade bɔ werɛ no kɔtwa no? W'ani akyi a watwerɛ gu no nti Nyame wabɔ dam sɛ ɔnyene wo saa. Koko nwomfoɔ tumi ka kyerɛ dɔteɛ ne nwomfoɔ sɛ ɛdɛn na wayɛ me sei? Meyɛ mafotuo na mede ma wo nɛ. Wobɛsakra sakra. Wobɛhwɛ Awurade ahwehwɛ no. Wate aseɛ? Ɔsɛ mmepɔ ne nsu pɔtu firi baabi a wɔwɔ. Asase so ahemfo. Owiɛ no, te asɛm no yɛ o. Ɛnyɛ asase so nnipa o. Wɔsɛ asase so deɛ. FM 89.5. Nipa akɛseɛ. Wonti asɛm no ye. Nti na kyerɛ sɛ judgement no, all kings in this world, wɔn ka ho. Onye obi mfiri mu. Ahemfo no nyinaa o. Wɔn nyinaa. Wɔn nyinaa. Obiara. Elizabeth, deɛ odi kan bɛdi queen ɛwɔ hɔ. Yɛbɛbu no atɛn. Odi adeɛ. Ɔhene odi kan tra Britain. Yɛbɛbu no atɛn. Ɔnso di adeɛ. South Africa ahemfo. Wɔn nyinaa ka ho. Yɛbɛbu atɛn. Ghana ha. Wɔn nso ka ho. Ɔhene bi aka ho. Obiara. Nana sɛ tu aba bio. Wɔka ho. Ɔka ho. Ɔne ne mpanimfoɔ gu manhyia nyinaa ka ho. Asase so ahemfo. Saa na Gamankyɛ ɛka ho. Yɛn anan ne ne fiefoɔ. Wɔn nso ka ɛka ho. Buroman ahemfo wɔ hɔ a ɛyɛ kokotii dwa. Asase so Wɔn nyinaa ka ho. nyinaa. Wɔsɛ asase so ahemfo. Ne nipa akɛseɛ. Nipa akɛseɛ. Ne asafohene. MPs, lawyers, judges. Wate aseɛ? Oh. Awurade. Apolisifoɔ mpanimfoɔ ne defence ministers. Nipa akɛseɛ. Nipa akɛseɛ. Ne asafohene. Owi ɔse ɛne asafohene. Ne adefoɔ. Adefoɔ. Oh, ne ahoɔdenfoɔ. Nti wode ɛte ase fa wo sika bɔ ho safohene. Ɔbɛba sɛdeɛ owufoɔ o. Mmerɛ a wɔne nna o na Christ apue. Na Jesus Christ apue. Na sɛ ɔba ne wɔn nyinaa bɛyɛ deɛ bɛn? Ɛbɛhu no. You can't escape. You can't run. Wogyeme so a mepɛ amen. You can't run. Because ɔba n'ani n'ani wɔ mmaa nyinaa ɔsɛ awurade ani kyerɛ mmaa nyinaa sɛ ɔhwɛ so ɔbɛhunu apapafo. Wata aseɛ you can't escape. Wobɛdwane akɔhyɛ bodan na bodan aka kyerɛ sɛ yɛkora wɔbu atrɛ na wo kaa pie. Gyeme so amen. Amen. Wobɛdwane akɔtena bepɔ sɛ bepɔ fam sie ɔsɛ hwɛ Yehoshua abantia koraa yɛtwa firi baabi a wɔayɛ dwane medeɛ ka wokɔ so ate aseɛ wobɛhinta nanso awurade bɛyiw ɛdeɛ baako a sɛ mahunu no me nuanom asɔfo nnipa nyinaa hu sɛ ɔyɛ prophet nnipa nyinaa hu sɛ ɔyɛ bishop na awurade nso ahu sɛ wɔnom dwa deɛ ɔbɛtumi adwa o oh. wobɛtumi akeka deɛ ɔpɛ me papa yesu wobɛtumi aka me papa yesu wate aseɛ me papa yesu se sɛ sɛ medin na memfa nsa yareɛ ne din kora menya ka na mea memfa me din nsa yareɛ wate aseɛ me papa yesu sɛ sɛ wayɛ me soro abɔfo wobɛtumi akeka deɛ ɔpɛ obi ankyew but one day the trumpet will sound ɛda abaa no bɛbɔ mu no daadaa no akɔgye wɔ sɛ me papa yesu yɛsɔ kɔkye ne ato sɛ ntoboɔ na ahyɛ gya no mu foo Montra ase na monyini, na monhwehwɛ Awurade. Montra ase na monni nkwaseasɛm. Momfa amanfoɔ yerenom. Mommɔ apɔ mmɔ Ghana kora no. Wode aseɛ? Afotuo a mede ma mo no, hwɛ, mo, mesrɛ mo. Wɔn sɛ pirikyi a yɛ aka asomdue asɛm. Ghana hia asomdue. Ohu ɔsere. Ɛmmerɛ corruption. Nnipa mmiɛnsa sɛ nan didi ɛmi yi de tugu na wɔn aka nyinaa da kɔm na wɔn aka kyɛn sɛ presi Ghana. Ɛɛ wɔn si bɔ asomdwie ho dawuro. Wọ́n di aseɛ. Deɛ ɛkɔ so ɔman mu wɔn na ehuru. Wɔn hunu yɛn nyinaa yɛ hu. Asɛm no yɛ mepɛ sɛ ɔte aseɛ yɛ asɔfoɔ deɛ yɛ hunu bi paa because sɛ ɔman no kɔ yie a na menka ne sei. Okay okay. Sɔfo bi a wasɔ dɛm ɔman no kɔ yie a ɔni problem problem a wɔnni ne sɛ nsɔrɔma no ɛyɛ adwuma ɛnyɛ sika didi wate aseɛ nti wɔn nfa burden ama to wo sɔfo no so and at the same time mpuntudwuma bi a wobɛtumi ayɛ no asɔre mu no nsɔrɔma no boa so so wate aseɛ ɛnɛ obi trɔtrɔ sika korɔ ɔnyɛ mfa mforo kaa na wɔbɛka kyerɛ m sɛ ɔman no yɛ Ghana sɛe destroy apansam ɛna ɔka ne sɛ apɔntefoɔ no se ɔpirikyi tia yɛn nti wotu a yɛwie sika ma wawodi a wode bi atotɔ da wɔ aburokyi a wɔma te mu no saa na deɛ adwene koraa ne yɛde aka deɛ yɛntra bɔɔla so kan no defend. This is the time me deɛ masɛm ne sɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa no ɛbɛboa mo asakra. You need Christ than everything. Nyame nhyira wo. Na Awurade nyɛ ɔkɛse. Mafotu a mede ma wo no sɛ hwɛ yie Ɛdɔnko ne bere koro a Yesu bɛba no, obiara nnim. Obiara nnim. Wɔn ani na hɔ. Amen. Joe bɔ mpae. Yɛda wo ase hyɛ wo animuonyam pagya wo din Awurade sɛ woama yɛate w'asɛm ase. Obi nim da ko a Awurade wobɛba nti boa yɛn na yɛnsiesie yɛn ho nsie na da no ammɛto sɛ awifoɔ. Yɛda wo ase. Amen. Asɔre asɔre nyɛ Ase aseɛ. Sɛ ɛba saa wo dane wo ne wo fikyiri fikyiri. Efunu ani.